say ahobrasiem ani diem yen so ni ana mo tene mo mpa ye ye dwumedie Nyankopɔn ti asefo nsa odoba Yesu di eya konkron emre ti se be shiraw ye ya okese ye tontomo ye mauso ye kron ye kanfo isho ye nonyam ye muommo do ayama ye do buso awo ye na de obeye wonu osem a wankwati aye bibi de ano asem dan pefe siense ade nyina me yemfa asedama obi a wonu Awurade entia se obrempa na du pon kesiesie tutuo ye de asedama wo woyemfonso da e de wo pe na wo yenti na do wonu osem ne bo so na asasi enu ti ye de aseda piesie e ma wo era wasie wie ne e bo mpa ye se uwo mu a eyie eja wo kira enye yie sanso ya ahase ne we Nyankopɔn ni madina ne eda wonti nyame onkonkon Yesu die njao domo ye bompa ya to safro so be die nkai okwankyerefo pa domo ya kwankyere medumedie entumpo nya ka behwe na enmonya hye bekoso ya odia obonefo oba so be wi anu akum no sei no mpa de yie no wa me tumi siense numa wo se de be tshira asase so wa chine soro ti odo obonefo hye yo susuo Yesu dim ye dome ye gugu ye dri ye sei ye twifaso sunsun konkron ba bia wo honkonkon obia no fa ho die ho be de hini wo dwumadie mu na no manyina akoso totin na entum konfa hye odie munyam na awie no yenye boni afo ye be koso hira so odie munyam ya ka so no aye nka so te nda na emre ti se woti asopem udia wodi abudi nyina so ene Yesu adumanti amen woni yehuno ene so masua eho abakosem ene wadama enti ne mesra say yenyina ye besori na ya observe a minute silence ede ama nana akosua echama nana madama idamasi a wotosome no yamfa nsembo nhia nana abra obekire odinti a yehemu ewa nana Ibrahim garma osefide a wotosome no nana Ibrahim a nana kweti wa wotosome no nana no asuna adihye titru ni abrempo a yehemu wa ha meda very much say adikasisi wayi ni say me na me meda ne ye di kan mesre na ye watitru bi wo ye mu ye di kan da omo adi and wanya mfie 108 enti ya mesre papa sofo na Psalm 108 the last verse no waka de oho ache enyom wo ha ene enwotwe dichemu a eye edumiensa yedi Onyankopɔn na ebeye yameniniye na ono na obetietia ya ahuhihiafo so amen grazie ye jidi se Onyankopɔn edi ye maame maayen odne ebetum edraman na odinshira ebre draman na sanshira no mu na Bible no kase odi be hire nyina na obi a obeye ye enemy no Nyankopɔn akasa enenedi ye ba aba beka bibi afa ye maame ye nana asuna dihye a ya freno nana akosua echama na ye nanan se ye kase ye ka no ho asem ana se ye kase obi a meka ndoni mo no ho ahwa de bechien enam no so ena ene modern adra aye modern adra na papa masa from you ne gidi se de
Yena na ibe ye ya no. Ohwe Genesis chapter 24 verse 60 ya. Eno ha ene wo ho. Ya be pese papa be kan no so kitue bi a kire ansa na ya to aso. Na pa cho me do asibi. Genesis anase Mose ngoma edi nkai. Ichia eye edwenu na nchichemu a eye edesia. Na ushira Rebecca sense yenua ba dan empem du ahodo empempem na wasefo emfa won atamfo apono eni. Amen. Enam ye maami so ena empempem enya nhira. Enam ye maami so ena adwira abeye sede yetie. Yabehwe ne mfoni yabeka no ho asem kakra. Na ye maami ene ni nua be ma me beto wo mo eye na na kwakusafo. Aso mo no mukra ombeda ne ombeyi di ama o. Me kai se ne bedi ade afoforo. Me ko na na kwakusafo se me kotia na. Obeko no odidi a ohun so aba obani trase. Dem isaka ni o hon ma no atam plate no ayi ebian ni bia to so ama so won sudi. Na me feel say me kwa no ye ma me. But me bisa ye no chese obi bia obeba ne nchen bia no. Di odi opese oche ni onu nti. Okọ na na kuche cha ma ho so a saa no no so eye. We chese ejane na edo mo ba ye no. Na ni yem ye. Na eno na omomienu edi chichiri adwira kroi ama enne se mi nsuro me nka meka se the whole Ghana so pe kura nipa bia bi woso a oyi adwira kro bia ndi na chi ama adwira abaye city FN heterogeneous from obia bi wa meka se papa no ye entro ewo GBC1 o kan se wonipa yira ewo Ghana na wo hwe na akwadra de ntimo ka sa no nana akohwe chama eni ni nua kwakusafo omoji ahoho na omodi ahoho ena chichire adwiraman nananum madaroma sa maami ena Twedi ampon atune safre no. Aninti eye ne nana aye berma osehwedi otoso mienu. Ono ana edeni si akonwa so. Na megidi ye pa se maami twen se obewe se ne nana no ne nan etintim na neto akokwa akonwa no so. Ansa na obekwa awakọ se de be ya obetimi anya adansipa bi akwa akodi akire nananom ne senti bemo se hwidi e befro abenwai bigidi ye pa se wonya mfie beye enwotwe ana ekonkno kaka no adu mfie du abrewa hu se sese de okwa obenya amanepa abo enti otwen ma ne nana no hye ne munyam obie radio station ye Chama FM 106.1 106.5 Obie ya pe no se menana unti na mabie saadie. She came, she saw, and she conquered. Buy no. When you go to me, what did they? A buy you told me more. Me put them and if I so. Now so but anything. Me never woman in the back. Me near pay any after it. Me I knew so many a woman for him. Or so many as I say, you open and your mamma and your back.
me barima osehwede a otosumienu ejura hene me de na create wa otosumienu ejura hema ya frame odi asempa ntwi obuje hem tosumienu men na meye barima osehwede na ejura hene ni konti hene jeje nana osei koju ansibio ya metoso emienu ye nana jahi ni fahin sele nana dupako nana jahi chame pani to ye friend nana owusi adunya otoso mienu adura hin na chame hin eneme ye friend nana osi bidi akon nana adura hin be mu hin ye friend nana owusi acha nana adura hin sama hin Nana Akosua Echama Okukudrufo Ejura ya santoa Yewo na hema ewo afiapem ahankono edu ensiemu ma menya mfie wo ha ene wotwe ena sabre wakrakwe emfimpim yenu ene eduno enaimu ena mame ekra ekoye Nana Akosua Echama enkane na wono eneye ejura ehema ebra na ninua bemma nimpon Nana Kwaku Safo eye ejura ehene wodi ade se ejura hema efiri afiapem ahankono aduanan ensumu ekopem afiapem ahankono aduoso ensiemu ena wowro no ho edema ne baba wotoso emiensa a emprempren woye ejura ehema Nana Akua Tiwa Nana Echama ekonkodene okonmema kon ekonma kon kofre wokusane ema wonya abodia ne yefre no ejura ya santoa ekwa Nana ya santoa okukudrufo asono rempa kwade chekronkon a okonmema kon eje asantemensi ho no saa konkro no a ena ne nua ketwa Nana Akosua Echama ekonye eje adwuraman edisi ho mi maame nimpo wo mi enim mi maame owo nkon be ma osehwede ne maame ena epeni oba peni ena me kwakudua beso na me mema no peni o mansia mema miensa nkon o wari mema mienu ye bi ka no ye friend opani Kofichi na ote Nana Chidom hini ejura Chidom hini fie pese ni odi Chidom hini na echire wo mo de ne koye adidwa adikuro nti o ware na woni ma onna echimi ano nka na etiti asechima o chimi ane maame aye ni bibia o ware ndi ne ko mfie oni ne wumienu na mienu ekuyese wa ne amankwa o pemba se se de ne ma ekono o dimi nwale bio nti obaye no ya obedi hima no ama ajakwamnani ofiri atwomanwa biaja obaye forest guard oha nti obehu mi maame no no so obeware no mo ware no ajakwamnani no so oye ahene na ahene papa owo nkono no na mtoso miensa yeso ya ahene nanan ewo sebi yewura fie ya edin bebre papa ne to afodo na na afodo oto na na fie kobi oto ya adwene oto kakari Kofinti Akua kuma edin ne de mekasa mekeka se wanum ne ade nyina enam so ofiri efikesie munti ana ototo side le bapani edin ade to no ye frɛ no Akua Sewa ye Grace Sewa ona epani ana de otoso mienu ye frɛ no ya amankwa ye frɛ no Dora amankwa de otoso miensa ye frɛ no Akua Boahema na obedi akonya no ne ye frɛ no Akua Tiwa de otoso nan ye frɛ no Amesewa de brofudi so de Elizabeth Asante ena me na metoso num beso ye frɛ me Kwakudua be brofudi de Edward Eni ena de otoso nsia ne ye frɛ no ya adwene a the brofudi oye Dr. Eni Pambo ena de otoso nso ye frɛ no Akua Friye ena de otoso nwotwe ne ye frɛ no Amakwanlu ono so nyame afrɛ no ena Dr. Eni Pambo so nyame afrɛ no
na ye ka akiri ye friend Kwabrani ono me papa de na to no ti wona ye nkroma na ye maame no ana ye nana no na won tutu ye fom on fa yi nya go kwa odi ye bibia ope na apisi so ekwan a ofaso a oni ye litran no na ye sonko oye obatan a odo nipa odo abontensofo odo fiefo oje ahoho ni kurarma enyina oje omo tete omo ma omo abrochire ne mebra kakari se ne maame ti ase wo tontoma kura no de kwa koma ne maame a wo se ai chama and tete o fatima no koma no maame tete ye first we di kapa no o ma ye ko school nanso ye mopan bia gisi ye ko akurase na oni ne kun ti akurase e kokko ye adwuma chire ye kwaya ye faso ye kua na daache no se school no kura ya ntimi anya ye wetimi di kua no aka ho abusuana na nemu de ele me ne number 50 fi se ye dosu yi me na woto ho no no onyenyi yimu efisa ne ma no waka ne mani nyina bom nti ne nananom no yeso waka ye nyina bom ene obi ya wade la akwa se da na wa hu sese ni se ya wasinya abotere obefe ni pakoro no no wafere mu no watena se no wasiesie asem no kama nti me nana de ayi wodo ene kroye na aka ye nyina bom efi ye nkola mu saa besi saa bi menyi kakra na odimi ko su na obi besem so one mbetena na oye nurse ni nti odimi ma no na papa so wompene so na ose nya de me papa beka ani otie nti me nurse ni ne kotena ye mini maame na ntie pa mini ne ko so ba bi o maame ya nse okwa o maame da na ki o maame nkonko da ba bi o maame kwai maame nkonko da ba bi o so wa besra mi afi mi yire ho ya me yiri nim se wa ba gi mi afi ho nti ono no nchen na me da maame da nimu na me da ki mesra na ko junso a sense me tra no ni tra no so obehu se me tra no nti ho wo ya de di maame o ya de di maame abusuan so ba ma bi ewo bia no me maame hwe wuye so de wo ma won kofa saa wo ha no emfa metru so no wo ye oba kokodurufo a owo adwinaman wa na asona man temo ye konya to e na na sori gina eta wo mi abema na kwa pisa fochi eje ekiresi wo nto ye oba ni huku empanyi ta aka se ye pe bibia tia ye nkobusa abrewa nana akwasu ya chama wo ya abrewa kukurudufo edema adwira nananom atena nkonya nananom a sebiye son sebiye nyato wo mo esom boachi akonya no wonya besai pe nana ede wa hye ne yam ede wa kane ma ho eno nti ade bia wo hia ya akwankyere afutuo abakwasem ene nkuranhye ebehye wo den ama wayi wo yam asom boachi akonya no eno nkoa nana ahema na wodi mu akotene yie pa se nananom bopunu manopa awia enwumre dasuo mumpa omabere watia waje won so etie won haw na se ebi mumpo hu kwa adwa mu a wode kasapa nukredie pepepe yo etutu bibia ema se ebufuo mpo na aba wo mano ntrapo wo hwe no wo so ano asiesie ama asomdwe aba Mentewan na ne chamba wo ka chere na gira hisa abonte ne de merefe na neti wo pewem ko onante wo srodma ti bonche ne ka che mere ti nyame ndom yam o ko dwa be kumase wo no ko no se be de mi che ko bi na me o ba so hiri che ame yo ko bu ope ene ba se program aye no utufo etiase na se be etiase ne se to be you sentiment pa yise dwa hene chame obana na dwa hene fese chame bi bitimi aye ne we mu nsa ye kura na se na bitimi aye ya me adem furu course ho ko be pa ye no sentiment pa ye ne utufo se na dwa hene chame na no ati da che beboa wo nti be bi ya penalty one o se chame odu akosida dwada ka che obusu afore meta wachi busa se me chame na ja akosida dwada so ya time chira
bisa se chiame se ne chama won titi mu ma na dwira hene odi mu wa danse che se metimi aboa adwuma no nti won fa me chiame a me be chiame nti won de me tia me timi tira yina fi na chama ma me chiame me mami obapani be mfie bebre atwamu na me di ade kura na me no na otie na bakosema na ekokodru ni me kai se maybe akoba se UPD CPP for ihia ye no na omodwe se na dua hene other part nti se aban bi ni ba si so a we pese se de ombe be huhua ohene na yi oba ye kokodru ni a otimi hwigina ya emie bi oni akosa disi akosa mampo e de boss o to ye bi ana kokodru ni pa ya na manso e wa hapa efi kwame kuma penso eje benina na ose tamu Ghana ya independence echire no na hensam no politics no abafrafra eti twatu so no ese hwe na woni party woni akoni ni fa ko a je bibi obayi a ode be sewde ode beye se ka abrewa ho asem de a media kamo bebre kapa eye nana akosu chama beye mfie dunum ni a mebedi ade no na ne ho den pa CPP tam eni UP omo baaye no ni nia be ma paaso ne ohene no nti omo baaye no omo se nkrofo abeka a kire abai se ohene wo UPP na nka ne nso yachi wa ne de wo konsam nti wono ba ya onu trase no no se hwe sanka me mua CPP ana sem kuma nka me ntwa bideja asase ente se da na ha nyina me kurom ha na bideja asase ne so ya me dia ma ba kwa ma nye ne kapre na se me nta ba kira nka betimi ayese afi wo mo te ho gina ho an wo msi ampa waka asema na ato yaso na nipa de etimi se nipa de otimi je ni nia ba ma ne si ho a ya amfa na anko de toso ma so sa sore ye wo msi ye nkonya na ye besesa ako abure wase mi hene ha enye sa de ame na nante akokwa me nkumani sa mne na transport edu kosi akrasa uni babia anti abrewa ni na nakwam hene dada wo na kachi wose me du akra na me sesa me mpa bo agubiti me nante ya kosi se me du castle me bo gate ya se ma me ngrom yesu ni nam so basu no mu me ma me na me ho odin na ni so odin owo e guard na na owura mu ni nti ma me wose me ba kwa me nkuma ho chama ma na hu ne na watwukura me di ofie ha nti otena asia first one ya mena hu ne second one de o mo bo mo de o mo se ma me we ya mena hu a enye nti e kofre president bai odi ni ministers kotena asia sa me ne e wodi si ne e fre na kosa no o so hwe mampon area nti o kwa na ma me de to ni card ye nti a wo ma bre ye nkonya ho ye free ba bia ba ye ya bakosem nyina kire kwa me nkroma na so maame waya de yesi da bia wo ba nti me ma wo kwa asem krom de ka kire me nti waka de a me nso maboa me yi ministers ni bi ni anu wako akosa sore ye wose me na mehwe mampon nti adwere nyina hemase nti president me ne beko na makosiesie bibia nti de maame ne kan de emma minister bi ama no se sawa hu no se han ma me se da bi o akosa nya ade o betumi ade dwumi wa ya president wintimi ne nchari no se mate ye bedu ya wa ama ma me nem te wa da ko behwe wona ne nkurofo na eba ada ya be se se adwira konwa akọ na manso na e wo so no bi se si ansa ne de aba na ma me se sa ni o share post office na ne o so na tadi mo yin sei o man so tro me ensa ene matwa na yedi ya kire se ya ba ma me so wase munyan ma me we de ne ba yi odi fritete obi a watimi ananti akokwa me nkruma anim de munya na ma ne fa na konya ebi amba be fa ko jan no
ana so mba be ye ibu nti no sale boss na chiko de be hye onu enegina ekoji adura ti obi bo me ma me di mbone e wa abonte a na akonya no ho entokwa a okun se obepre akonya de asi na ne papa oye no ene de se ye kase ye kan ye fa lemba kra betro se ye kan mu asem ne papa waye mu a enku wokun ye okun pa okun ye ya adua be ye adua ama nne ye friend se adua ni nyina adua ma me nso bi se obatu nipa e wokura yi mu a no ompe na setena so obetena se na onyame nso ade a waye die na awurare no aye na wachichi no dia to ya ye ma me yetimi atanse ya dwene koko atimi akon wo ba ba sia utimi horu memma obedi sa disi akosa otimi horu no so obati papa ni dia no mampon utimi horu no enu mpa ho afipa ankasa kura no wo ba kwem ha wo ba no wantimi anyina ma me anim ma me kasa no ma no ti no wante ma no hu se ba wa ba no baba mpanimpo anyim no waba nti waba won to no bo ase na bibi no wo beka wo meka ne to so em say yin asem ewe menhia sabe ni ni abema 7 preduasa na ye hina na masafo no waye mre na e ba sa ji se ye ko menhia ekoka sabe ya bakosem etwe ni ahwa na oduhu no ekoba se a chan na hina koka bakosem etumi ka sa ne ko wo se a wo di de so obeka na mo twai ne ba a maka abakosem na kire no ho sa ta won so ne secretary e ma mu ho se ma no wo timanya so wo pese ne ba no no pese ne ko akoto atokro bia na sabe ye enimegu ase ndiye nse ne ba be ma a won so nyem biko ya bi ne ko de mo enkuro ya bi musu ma mi na wo no etime mpanin sim bia no se ye kwaje ade pirifiri ho entide bia be ko bia no ye kwaje ade ntwire onso ebra na no de kakra no bi chidom e konti ye be kan bia wote ye ba ne asa na betnase no wa kire ko e fa so se bi mu yesu ye kwa e be kasa ama de no ban ko sia na mu kan no e ma me hu se ma me no o ye obi a o wa botre o wote no o wodo e ma obi a e kwan ya e fa nam so adwira bae na me no ma e hu ye baby a sabe asobu so no free a mo bae no ma me no ma me hu ye e kwan ya e fa so na sabe ye shefa baidie mu no ma me no ma me hu ye nti ma me ye because me di no wadanse a o ga de ba tie e so obi a nko obi a sabe me yebusu ni na pese hu na bakosem baby a ni nchifie no timi che baby a ofre ma me no no obi a onu se dachi bibi besi na woni ho a obi so betimi aba ba hye na nan wo ka kire mesena na ayinche oba no a kire me udina alumu hwese me ko asetra de betie no woni ko amere mane e ya hufin ko esem je be hu na hufin bia ma nka tirim ntoni fo ka se na fo so to famiti ni fe no oba dachi wo ye kire me dia wo ye he dance ti sa fitu obi na me me fa fitu so na me se abro me papa odaruma bibi ne besi fie mu na ye ya befu no a ya mantem mani ni mu a okon no obetru pefe ni se me na wi ni ho na wi pesu se ni yem se ne be ya se bi yeso yem fa fin kan se bi nkonyan nkan konkonyan ho asem bibi bi se be chinma bi me musan se nana woni nana to enu akwa be na me wi ya na mfa so wa kiresi bia ne de hatu ha ne du itu ha ne soso ese bia de apieti enkan kura efa ekwa nam so asabi ba idi bai abranti bi abeba bi dia kunyo bia no pese hu kwa nam so idi bai ra kwa abro ba chi pefe ansam wanya buku no nti abro de no timpe bi wa no ene nan ekoni naso so a oka nsem ebeberu kire epie ni mu mpanin nsem oka ni nyina re kire ye temu ana ye nipa nkuru ni nyina ate ase no e maame eduru me bia no wa frɛ
na waka kyerɛ ɔsɛ asonafo deɛ yɛnkyɛ ne yɛwu o enti fra me frɛ mu no deɛ mɛka kyerɛ mu no montie na mofa ntoɔ daakye biara mo so mo aka kyerɛ me nana no nti ɔne yɛ tena se a ɛyɛ afutuo sɛm ɛne ahwɛyie nsɛm ɛna ɔbɛka kyerɛ ɛna yɛfie ha no ɛsiane akonnwa ɛda ha nti no ɛne tam biara no na kasakasa ɛwɔ mu nti ɛba no saa na wɔkyerɛ kwan a ɛmfa so sɛ biribi bɛto yɛn a deɛ yɛnyɔ a yɛnya tan ɛwɔ mu na me maame na ani yɛ den paa. She came, she saw, and she conquered. With the power glass, it will never not bang and answer. In your bed, I have no matter and small. And so then I went to the doctor today. Mammy, section never go quarter. Oh, and crying. Let me over your one. Over Basia. Do I say the wood to ye? Wanante. Otimi kwame nkruma anim. Boye ya kire se. Onu anu obege no. Na wokoso na kokre hi asem a se no besi aka no. Na adoyo foreign sam no enya adwuma. Na ne die ne nedi mu. Nti wokuta ni nua no. Wokuta ni ye. Nti na wo pe ni ni ye. Ne ni edin. Ibi ana mama ko kwame nkruma anim. It matters earlier for money here. And then a Joshua and son of Wayne, and who Madam Mamma one was glad to you. Yeah, my banana. And I'm very man. What's that? When I go there, what point? There's a man well, sir. Measure the young. And my mom go, but I don't penny I am. Dear buyer, and then you're more dear buyer. And then, what do you mean again? Just tell someone, the only time the man, none better man who young, no, I Yes, also the marriage of mine. Menana, where you be at, or 2-4. And I mean, and so, where you be at, the near day pa. When you're quite a fool. Why you queer nick, see? Was said, did ya? Eka na de ya na meta le ni na me kan ne se me nana be sise na nsen a wo gwa wotra fi a na wo nko edwaso wo kose kodwa okwa wo fa hanhan awomo no na wo de aba na wo de praya ka ho nti Friday so obekwa amante nti next Saturday nkwa na e fi ho no obecha so ye nyina ye de kwachi ama ne ba wo kwaje kentefo kese no wo de aba na wo siesie aso aye Ungo to ma ya winidi na sika lo kofa ne ye nyina yegu ne so enti mina na de ani wode ani ade hye ya ankasa fisale na ni ade e wone nana no so na wo so no ne nana no wo so free ha kwaka so kora no a wo ye bone a obe discipline papa me kai ebro a me papa e free mu na mkobo na na mane na se no se foda mankwa wo de wa ye me ba wie enti se no papa free mu a minya o Emma wonko anko na ade oye ye mekura mensusu de me wo hwa de mu yansi afem se efan na mo ye yie no me kan se sekire kwa man Anglican St Andrews asonda anim anche mese ka ovan nipama adaya na nature amase ye mra ne mebo ochidom na oba ye esuma woni ne nsom eni se de wani kunu ho na adwira manyinara 2 weeks bia okosi communion no ya mebu achidom in fact edano mani tete ekomba ye wokoy ayi ye abase chawmo na akototo beans ne ache wode da ase kesie siso wono tinkutotu wose adwira maye wo akomde wo bra obi aba no obesabi de wo gale kakra no de agum de oni gale wo wi me anu anu so aguso no okon bebi oye ne sa kosi se tetire komni nyina akoye tele challenge e gba di bi pa we dey se ba ma ho timi na wonye yimu obi a ye ne dia
abonte sufuo ni nuanom ma o ni nuanom nanno ye nyina sese aye ba ko ofio eni ti la busa ya me se minti be chese be to su 50 o se 60 minti men chere fisala na fo no ye doso ye nyina aso ye ba ko wonu onfa na de hye de ano ye na anye Anglican new shepherd a shepherd odim adwurafo ko ba bia oka ho ni bibia se asoro da ketwa no ane ewo mu no a wa adwura no emu nyina obehu no nana adwurafo ko ba bia obehu no no ye kache se adwura hima ni a onye ni enti ye neno a ko bem se eduru ba bia obode akunya na mani ne ba kono na ba nana akuyatiwa otoso emienu esanse adwura ya santoa ewani swade hunu na wonim baabia wode adwuraman ekwentin wanya pesomi nkuminya afi apema hankono eduoso ensiemu no ne baba otoso miensa nana akuya tiwa a otoso mienu wowro no ho de mano na wode no school nim de no ede bone wofa nana kwakusafo achidom na adwura enru boshe asase no eso da ofre me no sama na mko school adebi chema kwa baye o se nana sesi ya no me hwa esumne me ayi edwa kro ne niam na school nti ohina me so me ni aba ma na me di ni bu ma no o me ni mu ma enti sasa esu me nim bia me twesa akoye mienu nti me pesa me wo me ho am de ma na di ka bu sa woni ampanimfo ni nyina obi ase sa adwuma we de o ma ni nye ho nti me de mam hwesumpa hwebra ma bre hwekot ni se atete ya matete ni nyina no me de wura mu edu kwa mo enhwe woso di manamo achi na bre na oya onu a me de gi kwesi ho no wonso wesa edura ya santoa enu ntini so me baaye no me so na ni agro ma nya wo hene no hoda koda ye ko ye ba ye yese ye faha ye sinha kinina na midi me baaye no na ode akonya na ma ne ba na enso futuo de sebe sense bi siye se ye konna na so koje afutuo ma so cheche ekwa bibiri manfa so se ntofo bi di kaka sebe ye ko kumasia ye ko ha ye ko je afutuo efi ya bre wanche also de be ma bi aso no se ye ko ka sebe edi suma ye kama me wo me ba otoso enan no ena oba ho oba kura ansa na me wo ono ane behwe me ya ma akura ni nyi kakra ansa na o san na chi oba ho mpire no oba kura ho mpire no mi bidi ade no na abrowa na pasori ya kunya so am de amane ba but na we ni pa bia ya abrowa penia obi ehia bibifiri ya ekobisa no ade a wotire ani ade a wompe eya ade baako epe saade no wosi se me no nam na mai wade na wo be hwe me hwe ha ana so wo beka me ho asem ewo machi eya kire de ene yegi ne hwe me ntino ye no se no eya ade a na eya mi maame no ne tibutua wadua no dia so ono na no ye pillar ewo na nakwakusafo achi na wode ne ba a oye ohima sese abetra sese ohima wa ro no ho de amane de nanso wankasa ma ro me ho nti matra sesa obo afie no papa se asantimam yakase yenko sabrewa adwade nke abrewa no no bese betuno
Nasa bibi yaje bi etie na bi etesa. Na mom baby edu no na opese otenechiri na benechiwa ene ebusua ka no so no omo so to aso. Ewu na ho ba won so otere ba bi debi. Ya tuo mo bi a wenu ba yechi. Baby e ku bi otare ba nechi. Wa se pia kese no. Die be ku bia. Sese ye pa ba ko se mo ho gifire. Ya wo nimde na adwurama so bibi ne haw kura na ko abrewa ho a ubusa na obekire mu ama wate ase dem de beka na woku e dem de beka na pa no enkanka kura se wifia na pani bi wanya asem fa himfiasi okokoto digwato afan sisi abro mo de se de waye bia no ye besa atwa asa befi ekoba se nyamani ahimfia na mtwa mani ba bi entwa ahi na memfa the temple ya me come on me ho se to boase aka mate ampa abwe tu anamon eni na nsa me mehwehwe me nsa kan nti no me de se me kasa enam ne sumpo ama me mato bedin ade ato bas me na so ansa no kwa me clergy be ma no de bebri na de me kai se tama mi bi shai no afutu ade ma me se wofa ya sama hina bedina de no small soon said the watching Kunyan, Meme Twasso. If answer or soon, the Sunsum or Sundibri until remember Twasso, and Pemian Pass of Mr. Bayan, so we take a foot to Rosiano, so Twasso. We are some case, even when it was another man. I have a friend as my name is 7 July. You are quite a lesser for. Call me she and Tess and come to the I'm a trouble. What can I do? One cherry. A chair, we say that we don't go. A chair, something like I showed you, I know himself, the dear Chaman for so chill. Yeah, Samuel. Say, no call na only do come and our class, my watch. Say, oh, Papa Colonel. Or the a chili a jam. To be beer. Ebemwa enyam no atena no enkoso na bakwa ya na kaya wana chiwo de ene se onya ye ni papa wa mo mi din weda na na ko ase bia o wa be din ni chefo na no bia no Kami. Uchi yana mikase me mawono eno so ababawo me. De meta kai pa se makwai ahemfie ana ahema obesane abechia me. Me ko ekosie ko ohema otoso mienu na na kwe tiwa asoso a kotono. Obeshira me. Bekanse mo a eda becheche me were na o shira me na me ko se BBC on train and ma and trapo we wan so wato ne safra momfra konti hene mame momfra sumesi mame momfra benti mame oba odo atena se efutu ese fata ansa na momfri ne nchen ko no na wakoma tofom ama bibia na wa plan so obeye bia no wajem enti me de abro akwa awoko no eye adekasi a yahwe ewo adwaman mu me kai se eye afia etwa mu no March 26 me ko no na ye nana na fidida ne birthday na me ko ye na ye be celebrate na asema nana kan se father man kwa ba wa be yi de enka we me person be ye nkase edada ho asondem na nsu no we de mayanya nketuam ne nyame abua ne atinkwam a ye beye enti asema o ka kire se father me pese minu etwa mfoni na daachi bia no wodi akasem enti minu o kasem mfoni no da so ewo me phone so a me no kasem na ye wie bibia no na o kasande o ka kire na nse nyame som de usum ni ye a unya ni ye na nyame su edi wachi enti we ma mu se nana odone som Anglican som amfa ni nsi amram so suna masu se de bu ade mu a nka be kwa chi
ya ayi de kwon da so shigo mi mu no bia kosi se e be pe ba bi de abrewa ke fi se wa boa ye nyamenko ne manyina wa nyanyi mu se mi pe ya asem jawe ne mane ne nananom ne nkrofo ma ye betena ye nchen nada abrewa ne nsa so obi aso kodi dwa de guo munwa dini munye se giso obi anchen sika maje nkonkodwum mamaje nkodwum e bona ko huma mamaje nkodwum sabe de ne wadro nya ne oba ko huma na ye ma abrewa dinbi ye frɛ no oton de te ye frɛ no oton o se me ma mitiwa wono de nana ena me nana cha maso de nana nti wo kana nana no a aye na ye hu mo nso se na me nana we so no so woton anam wasa to ahan ene de ne to woton ndu ka sala na frɛ wo hwa na frɛ mo so woton ane na wo sisi wutiri ma hu se ebi a wadi bone ana se wini bone se wo ben no a ma me na ada wo so to mienu de wo beje wo dan se de wo be ka tell se e bata sebe bia munmu so ano ene me kura ne ba yi me kɔ hɔ a utumi fo pa de mo fa be so na frɛ mu a eja me so de so no saa na sebe ni ya ba ma na sa fa mi di ade no but so saa na no so tienti em se ewo abusua no minkai abusua eyaw ene berima ene kontihine mu eyaw Ibrahim fie secretary of yaw efri mu mi wo fia na minya fon ko efri na no efri nkran se ofayaw wu na so na akọ na ho ekoma no awrade adidie enti we di asem we di nyansa nyame di ama wo no wo na abetimi akeka kire na nacha ama se de asieni anukreni mi yobi a ofre mi mfa eni agro efse obi frɛ wo so tutu anamon wonim de ato no timi yentem ekoi na na frɛ mi bio simasi ntem no misina na mi wo fie onom mi twa abusua pani afa de mi bowura ho ana na se adai foda na nyumne sa be de ase obesa mensu wendie o mana ye bibi sonko na msana kwa akoma to yem eye ensradada na normal visit en maba wose ne communion na mswedie eye special one na na mama kunya metina ase ana na ebusa me kwan so afedie empanimfo se na kanyansa bible se obi penyansa nimdi a yemusem frɛ awrade ho enam se me yesofo a yede ensa gumi so na nyame nyansa o munti no mi hu de meka na me na natena se ye na no ana mi ko to every bible Isaiah 57 odi for Isaiah 3:enum enso tichemu ba ko ni mienu o se na otrini ni ayira na obi nhwehwe no na nipatrini ni so efri ho na obi mfa nhye na komamu na ohwe wo ha we beba ene ayuatrini ni efri ho na beruma eko anase otrini ko na okodane na yeso na ohome asundie mu mekabia na bisam se fada mankwa da bia wo ba ya na eso kuna na de asemi o kan ne sei enam snana de aba ne se sese de nyame ahyase a o hwinhwim ne ma ekro enti sabre no oguso sade me papa o hwim ne koye na wo ma chitafo ebeta machi no enche nyame obehwim makọ usi obehwim wakọ na mse meba abeka wo se ne se nyame hwinhwim obi akọde a ende ye enti sese mituwe se nyame kura behwim me kwa mepe anam se nana nyame wanhwim ankọ bet ofayaw enu ahwim ne konti okọhome enti nana o ka se akire nyame enti de oye anse ogu ahom kokọ fada mankwa sasa na wo ka de a na nyame ahwimofa ya akọ a mesomate nam so na ka de akire nyame wasi nyame ne bo ofa yaw enti wahwim ne kwa mni hwe ti me ka asa no na o ka kire me se wo de eye na de mihia ne se obebo mpaye e de amami we ma mi hu se nana watintim ewa awrade mu na wotetro no so ase enti me ka asa no afa de nana akoma eto ne yam me kai se amra odumankuma wo to ne nsafre na nakwa kusafo na me wafa ya adwene ebebo mamane na mekwa abra ho me mama mekwa se mekwa chicha abra no mom na no chiche mere na
okache se yamu ye ni na ho na yenhwe se na namu no ye besi asundwe bia emma na ebe mo kasa nke yenhwe ma afintwe mansa ni senem bachabre waka ye se manso ewo adwire nti no konti hine be ya wone o maame na hima mo kamutimum na mompe de obeboa mo asundwe aba ampa ye ebe ye bosumi mienu mi santamu a yesi akonwa no megide se adwira ekonanim na bare mo se hwede nso ni na ehamo oka se odno ebesi akonwa no so no ampa oba ye niema o start a wo ye no e kire se abrewa na nida form a no hwe abusuan no mu yie pa enti di obi bia ye wa abusuan no no na abrewa nim enti oka se momfa wentoa mo de toa emfa so beba so monyi we mfiri a moyi firi hope emfa so beba so we mo ye niema bia ye de kaya brewa nukuni ya dia adwama ya hwira de pa enya adwama nko fa akosi mampomam no metumi aka se empanimfo titi wa yaka no wonu nti si ye kana na ye kana dia yoro na ma boto ye na adwama ko mi ni nukuni ye benya mpa ye bena na mpa ye se so de kwa mutire nyanka ne bahima so metima na na ma sabiun achankunya no enla kokudu so na no wonfa bi nyane ba no nso mfanto amamu no so pa ya ye bo ma mama de ya nke ni osunya ni yi pa enti le fa za me kwa ma so ba enti yesenya me wonfa no to ja Abraham kukun na so na manu ngonya kase so ebi lechi efrise wabeso adwiraman watena konya so da enam nana kwaku safo akane no ye adwira hene enne ne hema nana akosua echama enam wonsa so ena Anglican asori no eba adwira Anglican asori no ba abrofo no de ba adwira no eni patitro a won bo won so nana kwaku safo ina ni nua kumai ohima ono so ye bonesu but nana hima de nana kosi chama de ye bonesu no bruni ene e confirm no de la kan se ni di na me anwa mo di no ho ban na ade obaye ana na po beti ye no anye kwa na da bia ye di akai no even ada be fa na ko hospital we ka ofre me na de o ka kire me anse nana se de me mra be it is to tie me kasa wonu se de dwuma dia obidi na asase so na me o pe se de adwira mpempo so koduro wonu se o wie fa bo didie ma me chi se awurade ma no ba bi yie na onko tena nti ye no me pa bo am didi ma me chi Nyankopon hwe na be we na no pa sore na nyuma sore ne sumu ne nhia mu ko nyame hwe brabri we be bre wa sore bi kan ya na we ni nyina sore kan ba bia ya se ye konkran krantie mu a abrewa be ko bishop mu ya se abrewa asori de wa ya de ba bia me fa bia me hiawo bishop inka nti o de ni ye ne ma me prekope ye no ye ko school nya kadangada no ye school mu nya na hima oba so de mu na me de nana na me wa shira me enti sabaso obu ye program asole so a o se say nyina yakọ nti me ne moda eye nana edi nkita ho na o se nana de o kai mere bi na ye so mo Anglican for eye play na o kete nana de no kwa so say no o act say pali to so herod omo kotra ho eno mu so monana act ndi nana de ye wa chambia e becho tribute a becho a me meso mechuro bi na oba de say for omo pay bi na no omo ye na me nana na ye sikani no a akra ne be hwe ne mprakoso na odi na aduan oh me nana de ye kwanam se ne osi ati film no besi ne nyada so mitirim wo display ayi ban ne pa me se wo mani nya hwene kwala wo kaso de dwane kwala no de ba ne tware problem se ya bele wai wo so wo
nti sa free me de da so da mitiri mo abesi saable na de ba ko amihu ye ewo nana echaba eho ne se minya kodura eye awurade adidi anam de koma na na se de ka no se communion no miduru ya na frɛ efio ni pen na se for da bo obia magi holy water no ye insurance on ansa na father de obeye bia no waye nti o se father man kwa atwe me ma me mfrɛ me nana na me kai se abofra ketu a ni awu na ni enya mfa ni mpieye na ma om de no ebai se onso magi nyame enhyira ni bi na esom a wasom e wa Anglican mu no ani nhyira a wanya no ontimi enkentu opese ode nana num na ehyem empanimfo se bekwen edin fatana fatana koye enye nkwankwa eniase entina no na cha ma eye no kore se esom ne de okutam pintin edwa hwira de kese ye mmemi atutu ibi po atutu ise ye ngoni se wa ye twa jadro musia abobunum ajanka abobunum ayro mame ayro so de say ba no odwa kwa ehye no ni bibi a ye tetimi twa no ha kan na twa no ana ho zabisi so we have ye bi wadaruma Revelations 14:13 o see Inshana wonwa ye wu awurade mfiri sese eko na ombe hume ewo wombre nyinam na nyame eka won ho nti me de kakra meka ne se na na akoso ya chama wa ye na djuma wie nyame mfa na kra nsie na nyuma wa yi nyina na nyuma di na chi asoma me de gyanwa ne se twese ye be gyan kwai woma sumdue woma hoto ne mane ne namanum nyina nya ahoden ye mfanya ne kwai kura traditional council ye nyina kamom ye nya odo mfanya abrewa kwai na ne bibia nkoso from bompa ye man say urade nka no ba bi okọ no wonka ye no mo nyina ye chi adiginapa ne ba na owu ye ndo de ne si na na wonka no otamfo abonsam hihye bi a de be ba be fa ne nama ne nana ne maso de ye bo ne tubu wonya ye chi adiginapa na ye na ye be ye nso o ma bibia nye boko emaye asumbi ntokwa ni ho bibia ni ho me bompa ye se twedi ampon nyankopon ne ye nananom omo anyene tata mfa no ensie baabi pa mayen na amreno do na se nyina esan hye mu bia ya san akoto abrewa sa beje minim se wotwere nyankopon kokum nyankopon wonka no ho na wono wonhwe se nyele nananom yenya ni mfia yenya no wagya ye hokɔ no wokɔ a wonka ye womo ye chidom se ne no wote ha na no obo ye chidom no wonka ye ho ne yeso yenyini meye ne mpani bi na yeso yenya ni mfie ni bi ansana ye beto ana ya to ana ne nana mu nyina obi oyale bia no wokɔ a wonka nkire Jesus se wo mesa ne nana no mu yale o ma yeska o ma ye wodo kusu de wonyi mfiri ye mu ye nyina ba akoye na wode tete ye no o me yentra mu sa ko se Yesu ba ye behia no sesei wokɔ adwuraman mu a edin na eda ho dada ananke ebo adwuraman din a na wo bia mpatie no ene edin no atane ene empuntudwuma hodoɔ ene ekoso ewo adwuraman mu enam akwankyere ene afutu a wode ma nananom atena nkonya ma omo suso mu ede akonya no boache akonya ede ma berima wo se hwede eyade a aboa ye papa na ne maame a wode ne ba wiase oye me ba pani akwegiresi ona bo kwana mensa na sa kwana mensa oti masempa oye suma kro ni mo mna ni soose osuma no obako bibia ukase wonya obaye na aduanya humo fufuo de no wompe ewi aduane a na so be fufuo no nti obaji na pesie
What baby, sir, may I were done at Divia and Sanwaba. May any baby and I'm a tone and Namugum. Nam Gofa and Nam the bar. I be idiot wape, no dear person, and then be a friend and Wilfia, no pepper. What was wrong, no dear dinner pessie. So we will for no dear near person who be Sunny would tear. Now, for an answer, what someone sent it, as Antia Mamlina, Aquarano, who with the Michele, with me, yes, and yes, and never made I gave a man near Bia, what I could so, or pay Bia, a boy grammy. A grandma said, yes, I say, well, your man, a gratum point in our ye. Nada a chat to her. Ye dear ni. Ehu nana kosua chama eye bra ne nana boye adwira hene barima ose hwede ebie e chama efema wode ne din to so nana sai ya ce inda wani nan fanin fasa inda grama ce inda son kuma ce wajib kerja, yang menangnya sekarang, selama dia angkut bon, wajib dia kerja besok. Ini kakak sedang pulang di mana? Maka dia bangun nanti saya, untuk buat dia, ini dia mampu buat, Nana Bema, Nadia, Upin and Quadam, Eddie, what Jenny move on and penny phone, and not sergeant. It is a Yatobia. I'm not Yadina at home, Yano, Mikase, Nana Bema. Why are you feeling and Quadam, dear ma, and penny phone, son of it in Gamma and Glaman, Para, and then so was. One winning here, a player, says a ya, Bibia, where you be a papa. The problem you won't never got that into this level. So then nothing. In fact, Yamino no could never mean Nasukra say. Me be in Krahan Rabbit on your kisses so. Me, dear, in some of our number you for a while. Ye ba ababe boom because na me wofa a wono so wako da nim ho ofa yawo tina me fi se bibie ni a ofa na besi ne na so no so me ne wofa kasa nti wofa se wa na ye ni da wo so nti me so me frɛ me wofa na me so wofa abroas wo de betuma nim de ye me nya kakra na wadwen yo se no so wono ne nyina adwene ho se akonwa na atɔ no wo hwɛ sɛde me nim de ne ma ho keka ne me ne ye bitie na ofi sese me be so nana etu no mu a metimi de adwuraman akọ afutu sem a ode ma me ne se akukuduro a wonyaye otimi tu anamon ta ne nua be machi ma adwura etimi be ye kra behwe ma adwura konwa ne adwuraman ekọ nanim no sa akukuduro no sunsum no ene wabase wode be hyeme mu na sesa abre ya magi atum se mefo konwa yi de wo hira me kosa wode sa tumi no ehye mu na nade baako a ehia ne se memfa adwuraman kɔ nanim na memmoa ma oman no meye krabahwe na dedika meda me maame akuati wa so ase adwura hema wone nananom atrankonwa nyina menkoa mentimi nye me ba yeso bibi biara meka bia no omso me mu omso maseni nsemo mienko no we yafa na nyina yekɔ ne yebo anti bibi eye bia anya be manko me ne me mpanyimfo because menkoa mentimi nye abrame mpanyimfo nka ho menkoa mentimi nye abrame maame akuati wa wontwa ntema nsimachi enka me ho ti me fa kwan we so na mada mpanyimfo nyina ase ewo dosronko a wo mo ayi nadi akyerem ne titru me maame akuati wa ne nananom atrankonya fekutrefo no especially ne nananom a eka ho nyina nana we yachi no me mpa ebo ne se ye bekoso ne aka bom
ne aboa ama adwiraman afa ne ntime pafra watimi waka me bia ni baabia ɛyɛ ɔdɔ ɛne ehia bible say ɔdɔ na yɛ kɛseɛ no nneɛma nyina mu yɛnkɔ so ne yɛnya ɔdɔ soronko na yɛ de commitment nyina sɛ yɛbɛboa ma yɛ adwira no yɛ kuro adwira no afa ne ntime papa afra edamase awurade yesu kristo a wahyɛ bɔ sɛ ɔne wo sɔre ne nkwa ndo gye no die no so owu a obenya nkwa awurade pa yɛde yɛna na hema akɔse chama akra hintaw mu mohome asomdwe mu kɔpem sɛ kristo bɛba ne mayɛ atɔ so no bie mu ɛne na bɛdida ɛni awie awurade meso na mohom kronkron tumi so kyekyere asona abusua yi ɛna na hwedeɛ barima hwedeɛ ɔsɛ hwedeɛ a ɔtɔ so mmienu na akua tiwa a ɔtɔ so mmienu ne adehye abusua ne nyinaa fa nsa to wɔn so kyekye wɔn werɛ berɛ a yɛdi na wɔtwe dan ma honhom kronkron tumi mmɛtaa wɔn akyi na biribiara nkɔtɔtɔn ɛnhyɛ wo awurade animuonyam wɔ jesus christ din mu amen